Paulo ngoma etosu mienu a odikoma Timoteo ti baako. Paulo nam Nyankopɔn pɛso ye Kristo Yesu somafo. Sɛde nkwa ɛwɔ Kristo Yesu mu bɔhyɛ no tie no. De kɔma ɔdɔba Timoteo. Adom mobrohunu asomdwie mfiri agya Nyankopɔn ne Awurade Kristo Yesu nkaw. Meda Onyankopɔn a mefiri me nananom so me som no ahoni mu a emutie mu no ase. Senso mi nya wo nka ye madisire mu anadwo ne awia. Na me ka wo nisi a ema mani gyina se me hu wo. Na ani gya ye me ma. Na ema me kai wo. Gidi ankontompo ni mu akane. Na ewo wo nana Louis. Ne wo na unique mu. Na me jimi di se ewo wo nsu mu no. Enu ntimi ka wo se nyani Nyankopɔn adom akyɛde a enam mensa midimi go so no so owumu no mu kaso anu bio efise Onyankopɔn amaye huhuhum na mom ahoɔden ne ɔdɔ ne adwunumutie de enti ma wani ngu yɛn Awurade adansedie ne miam ye ne deduani no ho na mom hunu asɛmpa no ho amane bi sɛde Nyankopɔn ahoɔden tie no ɔno na wagye yɛn na ɔde ɔfrɛ kronkron afrɛ yɛn enye yɛn nnwuma ho na mom ni tirimu agina ne adom a wɔde adom yɛn Kristo Yesu mu firi tetete na afei wɔnam yɛagye nkwa Kristo Yesu ahoyie so ayi no adie no ho ɔno na wayi owuo hɔ na ɔnam asɛmpa no so ayi nkwa ne ade a empro adi han ɛno na wo abodin ahyɛ me ɔsɛnkafoɔ ne ɔsomafoɔ ne ɔkyerɛkyerɛfoɔ ɛno enti na mehunu amane yi nso nanso mani ngu ho ebise minimoni ku amagye no madie na me jimi di se obetimi ahwɛ de wɔde ahyɛ me nsa no so asie da no so nsɛmpa ɛyɛ a wotie no me nkyɛn no hwɛ so no mu yie gidie ni ɔdɔ a ɛwɔ Kristo Yesu mu ade pa a wɔde ahyɛ wo nsa no fa honhom kronkron a ɔte yɛn mu no so hwɛ so wonim yei sɛ wɔn a wɔwɔ Asia nyinaa dane afiri me nkyɛn Omu bini Figelo ni Hemogeni Awurade nhunu Onesiforo fie mobo ebisa ota huhu mi ma me ho dwo mi na nani angu mi konson ho no ba Roma no obo modin hwehwe mi na ohunu mi Awurade manu nye Awurade ho mobrohunu eda no na dodo a osom Efiso no wo awunim yie Timoteo ngoma etosu mienu ti mienu. Afewo meba ye din adum ewo Kristo Yesu munumu na de wuti free menum adansefo bebre anim no eno ana fahye nipa anokwafo a obetumi a kyerɛkyerɛ binum nso nsa na wonso mia wani hunu amane se Kristo Yesu srɛ nipa obi nko samfa ne ho ntoato efiase tena semu na waso sahene ani na so obi di agro konso a wo monu nkonim abotre gise wakono sɛde ho mratie okuafo oyo adwuma na ɛsɛsɛ onyemu aba no bi kane hunu de emisie yi na Awurade bema wade nyinaa mu hunumu ka Yesu Kristo sorry frɛ ufo mu a ofiri David ase sɛde masempa no tie no enu mu na mihunu amane bedru ɔkyerɛ mu sɛ ɔdebɔneyɛfo nanso Nyankopɔn asɛm de wɔnkyeree no yɛntumi bu ase amane nyinaa mu wɔn a wɔyi wɔn no nti na wɔn nso anya nkwagye a ɛwɔ Kristo Yesu mu no ne daa animonyam no kwasɛm nie tie no wu ya yɛno no bɛtena ase so tie to yɛn bu ase a yɛno no bɛdi hene tie pa no a ɔno nso bɛpa yɛn tie enye anokwafo a ɔno de ɔyɔnokwafo a efisɛ ontumi mpa ne ho akyi yenum na kai wɔn ne di wɔn adanse Nyankopɔn anim na wɔntwa ɔnoko a enye mahwe na mom ɛdane atiefo no aso bɔmɔden fa ho gyine Nyankopɔn anim sɛ de ɔfata so dwuma ani sɛ ɔfɛreɛ no kura no kwasɛm no mu pɛpɛɛpɛ na nsɛnhuhu a ɛho ntie no de yi ho firi ho na obekọ won animu amusubomu na wasem beyire se yareboni na wo mu bi ni Himenio ni Fileto
a watre nokra no ho ka se owunya ne atwam na wodane binum gidie butuo nanso Nyankopɔn nyina so tim ho pintin kura nso anu yi Awurade nim wɔn a wɔyɛ ne de ene ma obia obɔ Awurade di ntwene ho mfiri de ntene ho na efie kase mu ni sika ne dwetɛ ne ɔmanko na nnua ne dɔte de nso wɔ mu bi na obu bi na ebi nso yɛ de wɔ mu na so obi ti ne ho firi yenum ho a ɔbɛyɛ ade a wɔbu na wate ho owura no de yɔ bribi a ɛyɛ yie na wɔasiesie de yɔ adwuma pa bia dwane mmerante abrɛ mu akɔnɔ na ditene gidie ɔdɔ ne asomdwe a ɛka wo ne wɔn a wɔfiri akoma emu tie mu frɛ Awurade bom no akyi na nkwase akyi nyigye a wɔn fa nsua hwee no de egu ebisɛ wonim sɛ ɛde ɔko ba na ɛnsɛ Awurade akoa bi sɛ ɔko na mom ɛsɛ sɛ ɔdwoma nipa nyinaa ohunu nkyerɛkyerɛ ɔtɔ ne bo ase bɔne ho na ɔde ɔdwo kasa kyerɛ wɔn a wɔne no di asie nsɛm mu sɛ bia Onyankopɔn bɛma wɔn adwensakyerɛ akɔ nokora no hunu mu na wɔn ani so atete afiri ɔbonsam a wakye wɔn sɛ wɔnyɔ deɛ ɔpɛ no afidie mu. Timoteo ngoma a ɛtɔ so 2 ti 3. Na hunu yei sɛ na edi akyire mu no mmerɛ mu ɔdin bɛba efiri sɛ nipa bɛyɛ ahopɛfoɔ sikapɛfoɔ ahohoahoafoɔ ahantanfoɔ abususɛnkafoɔ awofo asɛm ho asoɔdenfoɔ boni ayɛfoɔ wɔn a bibia ho ntema wɔn a wɔni dɔ apam sɛefoɔ nsekubɔfoɔ wɔn a wɔnhyɛ wɔ akɔnɔ so wɔn a wɔyɛ werɛmfoɔ wɔn a wɔmpɛ papa afatwafoɔ aniɛdenfoɔ wɔn a wɔhran wɔn a wɔdɔ anigyedeɛ sen Onyankopɔn wɔkekare wɔn anim kyerɛ onyamesompa nanso wɔpa emu ahoɔden saa nipa yi dan ho firi wɔn ho na yenum mu bi ni wɔn a wɔnam aseɛ hyɛne afie mu na wɔfa mmaa bɔne adɔre ahyɛ wɔn so a akɔnɔ hodoɔ keka wɔn nomum wɔn a wɔsua daa nanso wɔntimi nhunu nokora no da na sɛdeɛ Yane ne Yambre ne Mose di asie no saa na yenum nso ne nokora no di asie wɔ nipa a wɔadwene asɛeɛ wɔmfra wɔ gyidie fam nso wɔnkɔ wɔn anim pii biara na wɔn gyimi bɛda adi nipa nyinaa anim sɛdeɛ wɔn deɛ no nso yɛɔɛ no na wo deɛ woadi me nkyerɛkyerɛ me bra me tirimbɔ me gyidie mabodwokyɛre me dɔ me boasetɔ me taa a woanya me ntaeɛ mama ne hunu ɛbaa me so Antiokia Iconium ne Listra no akyi saa ɔtɛ yi na megyinaa mu Awurade gye me firi ne nyinaa mu na wɔn a wɔpɛ sɛ ɔde onyamesompa tena ase Kristo Yesu mu nyinaa wɔbɛtaa wɔn na nipa bɔne asifoɔ bɛkɔ wɔn anim wɔ bɔne mu wɔdaadaa na wɔdaadaa wɔn na wo deɛ tena deɛ woasua na woahunu nokora no mu wonim ɔne ko a wosua ne nkyɛn no na wofiri wo mmɔfraase nim atwerɛ kronkron no a ebetumi amoa hunu nyansa fa Kristo Yesu mu gyidie so akɔ nkwagye mu atwerɛ nyinaa firi Nyankopɔn home mu na yɛma nkyerɛkyerɛ atɛnyie atenetene ne trenee mu yɛ ne Nyankopɔn nipa yɛ pa a wɔasiesie no koraa ma nnwuma pa nyinaa. Timoteo ngoma a ɛtɔ so 2 ti 9. Afei midi wɔ adanse Onyankopɔn ne Kristo Yesu a ɔbɛbu ateasefoɔ ne awufoɔ atɛn na hunyie ne na hinie mu no anim pae mu ka asɛm no gyina mu ɛbrɛ yɛ ne deɛ anyem yi atɛn ka anim tufo abodwokyɛre ne nkyerɛkyerɛ nyinaa mu na ɛbrɛ bi bɛba a wɔntie nkyerɛkyerɛ pa a ɛyɛ no na ɛnam sɛ wɔn asom yɛ wɔn hene nti wɔbɛso akyerɛkyerɛfoɔ aboa so sɛdeɛ wɔn akɔnɔteɛ obeyi wɔ aso afiri nokora ho wɔadane akɔtia nansesɛm na wo deɛ ma w'ani nna hɔ ade nyinaa mu mmea w'ani hunu amane yɛ ɔsɛmpakafo adwuma
wie wosom no kra na me de wanya hwie mi aye hwiesa na me bra me de be sorry ahi oko pa no mako mirika no mawietu didie no makra dia ka da me ho ni tin ni abotire Awurade otemufo tin no di be mami eda no nanya me nko na momwon a wodo na ho yie no nyina nso bi bomodin bra me nchentem ebi se di ma pese se wiase agya me ho wasim ko Thessalonica Grace ke ko Galatia Tito ko Dalmatia Luka nko na oni me wo ha pa Marko kan ho bra no yema me osun Tihiko de masoma no Efiso se wo ba fa me bata career me gya no ka po nchen wo tro a ni muruku no bra me ni titire no kokwa ngoma no Alexandro Hobri Jumfo no yomi boni pi Awurade ntia no kase de ni nwumate ono na won so hwe ohun yie woni ho ebiso si yensem no ano kwan bebre minyi ano edi kan no mu obia megina machi na won nyina gya me ho wo mungu won so Awurade gina machi no hye me den wa fa me so awie asenkan no amana man nyina te na wo yi mi jata num Awurade beyi mi afiri boni nyina mu wa jimi akoni sura hinienum ono na animo nya wono mre santin fin santin amen Tia Priska ni Aquila ni Onesiforo fiefo Erasto ka Korinto na Trofimo na Mijano Mileto a oyare bomodin bransa na wo braba Yubulo ni Pude ni Lino ni Claudia ni anuanom nyina chiachia o Awurade no honhom tena adom kan o